ene yesi yama ohu okude fofi de yeduru so eya kwaside ka kwaside a eni sen ede ne wom eni ma be ne kum saa da no ede ne ede ye ehu hia se ye ana ni se de na ma fokeka se o ba bi eduru ni de ehu hia so ehu hia asese ye ana asese ye ebe san so akọ na Okofo Pomaa enchen na afi aboayen na enenso wasan de ewura eye akwaside ensum ana na mensa mu akọ ababiem ye nya ado be me na ye duru akwaside ye ka akwaside a edi ani akwaside e wa Asante amambem ye ka akwaside a eno nso ye dapon ema Asante amamere mu ehun ne yemani bi amamere no o man ne mra imu no akwaside so eka ho a eye dapon ema santeman na edien na ede kwaside no eye dapon edien ne kom kwaside ni dua wo se ye ka se de so what ya se siada ede enya de nwanwa bia na sa kwasiada no ye didi de yi ano ba ya ye free ya no duru ho no e kire se ene de ye di de wo how bi e ba ye bi to atwa enti se nananom ye mkonwa amamre ni Asante amamre panyini bia wo fie no e wo de kane no no obia wo de bo no ho ban yo enu nti na ni ye wo dua bi se nyame dua no apai se so ni nyame dua ti ye twa esifkwana no efie ne kwaya no ni edi kukuyo esiso ashe na kure na apai bia na kukuyo ni shem na ensuogu na adwura edem eno no eduru ho a eda eye de no yetu de petin ho o sa so de baabi wo hokora akwa saa na ye ye petin ho saa enti saa kwaside ne de wo bi edidi amene ni age ni yesi ye ho na saa himfie ne ye kwa yakotena ho amanananom ayi amamre akire kuro no na ntwia so bibia ama wo bi aba ho bi awuru kuro na wotimu no tumi ewo kuro no mu eniji ewo kuro no mu eda ewo kuro no mu ne ebra ensesi yedidi de ni nyina na nanom akire ama ehu se ene akwaside kane akwaside ye motwini enintina kanete che na menim sabia so kwaside se obi wukura yensu sa ye mosumpo so no nsiabo kwaside ye motwene ye nyaade bia ede wo haw ene ntitibi ebeba ade bia ye bia ye de enti se obi na awu yokora mo bekoma no ato makata so je sa anajo ebonu nsia firi ho konde a na kire se yewura edwoada no enti akwaside na enye da yede ye niema eye sakasaka na ye ahoto daka du kwaside a se de okase na obi a wodode bo no ho ban na owo ne dan bi a anopa no no wo moa nti wochi odwan ekunu akwaside se yenye ni saa aduane ni nwie fa bi nkoye a onidi saa na tempani nua ne nsamenuane ni yidi nyina wie ade bi kodan no kosi wo odwan no hwe odwan a wa hu se odwan wadore e fe no odwansaye okunu na wode bi aye aduane no ade akosi saa dan no wie a ansana aduane ye no na fion de me de menene nkwa na nedi na wo munni wo munni se se bi se wo monsa nti nya ne sa o papa we de wo munya na ne ma ne nana no nya nti menene na bayi nyina ewia be sise na okoyi mikwaside mi gunsa ana nya kwaside nkwa na mum ade ni nyina no mesora na papa awukude fofi ni nyina mesora na papa gunsa wie ana me gidie me kro me de me da so kuta me nana gidie no se me hu se no na okuta mu nyini cheye okuta mu bobra papa no nti me da so kuta ne die no
enti say ukude no ono ekwan no fa so na oye ne de no eba nananom kwan so ne ahemfie a say saa nuane say de mekan saa na tie say ahemfie a akwaside no yikum wudwan ene ebi kura nwan bebre ni yikum wo say de be ya ebe sukuru man no ama obi ya di bi wo ho a yetwitwa yehu no yenseje hu no twitwa no saa na yache etimi chema kurumu no kura ma obi enya bidi ansane anoa nkonwadua no so ewa ahemfie ho wo a wo pa abedi bi akwa yebema ebi adi na de yede bekwa akosi nkonwa no so no eno wo ba wo peye funu wonya bi eduru anwumire no nsia na wono ne yede ma no no wadi ne yede ama no wadi a enye aduro nya hwe nso wo be wo so amba nya yefun ne ye ni bi enti duru ho kora ma no wo mu a awo ho aye dan ma ye timi kwatete ho se de be ya ye be pagya ne yede ahwe ne nsem enti akwaside no na ye ni gie da e de ka wo man ni nyina bom on se ye wira wotimfo ho duru biribi a wotumi eto party kora ene na kwaside no ene yari na ama ye di kan no kwaside ade ane di kan wa afi mu no na ye 4th January ye di ya no wie no ana wonya akwan yade nti sa wonya akwan ni sa na tie se da be we ni obedi ni kakra bi be ya wanye kora ja wone ne hemfo no kakra na de ye behia na yakeka ya no enti akwaside ne de nkabo mu ena eba mami mi sawe edura ma hu se edura akwaside a ama mpanyimfo bebre ba di enti a anyitasem bi wo ho edura akwaside a ama mpanyimfo na ye ba ni nim sese ene dai die si edura wotimfo nkyanya ye benya asempapa bi ati ne enso ye de akobo ye bra nisira na e woda nu ize akwaside eja se mena nan mahemfo da enso beduro bo se o mampani aba akrachefo akase ni minim asofo asofo nyina baby roman asofo we die bishop sapon ma hunu akwaside ahemfie we de wota di pa ade kan ko mu se na asofo no aba he you na Anglican asofo kese tintiri bi wonso no wonso baby pa enti president sofo enti no akwaside no ya na enya aduru na embom se wo hene ne transia se na wotimfo se wo transia ensem bi a ehunta bi a wotimi edanadi na wo a wo bebe no wo so wanya bi na de akobo wo ho ban e de abo wo bra fi se wo kire no nya de bone no wo kire se wo hwe wotimfo amamu a enye bone so enka wo pa ka de wo benya ka santemani ebe koso from eno nko an wo pe enti so akoto no na so oka na wo keka bibi afutuo bi ni nkyire bi saada no wanya adaje no de ya se wo wa asopa na wo so fa de tuutirim e de kobo bra e de kobu man e de kobu kuro de kobu fia wo so no ebe boa beba emfaso ama enti obi a wo pa asempa bi etie no wo si akwaside yi de mekoye wira ho makoso nti duru am say ahemfo no dodo na som omo yi wipe omo so ba ho abetenase ene ne be som ho ne kase mu no wodo ne tumi no atete kakra ma mo enti se mu wiye mo de na se mu nyina mo ba kase na mo besom ho na me kase be duru ho de di kan di amanyofo e ba na nhia no minim bia ayi efeni say opanyi bi no Nigeria me we afini di kakra oba menhia sada no me ko ne nchen ne kodi nko bisa nse ade nti no no so onimu bi a afi bia otimi ba kwaside no ba ba mi ensa na asen nan ma mimi sawe akwaside awukude fofi enna no ye kan dodo sei na sabi si sada no ye say fofi ye di fofi a na ade no aka ne nso
when the best I have fu huni say e bia wo say yesi afim akwasi de ye di miensa ye be di nan nam ye kan dodo se ne sakwasi de ni bi ye kan adaduanan ni ka say 40 days nti ye ne ye de ne ya adaduanan ye di ba ko no na adaduanan sa ba esi sakwasi da na esi sakwasi da ye akwasi kuada no ekosa adaduanan a sa na kuada na esi akwasi de sa na fofie no so fofie so se enu nti na akwasi de no ebi wo hon ma afinum no se we ya ye sha afina se yedi bi ebedi ni nkron na de ya na ye sha afina se ekwa akini bi wo so na yedi ni nwotwe dodo na ita yedi ni nkron ana se nwotwe nkron no ne dooso pa nkron ne dooso abusia na ne gina akoye NYANSAPO TV yesi amamre eni amane de wusan ye ho a mpanyin se bi watwa agya wajo se eye na Okofo Pomaa se wode Asante amamre ene na bakwasem ebo no besia otua na munum ho a won komma na ba betua Asante amamre ene na bakwasem se wo se je na ya wode aba ho na otua wa de edema fi se wonim di e wa ya amamre ene ya bakwasem ene ya manima nunti ene wasade yakọ eye akwaside mfasode a ewum de odi twa to eye me de pa ese bi em se be so ma se bi onye ye funde ne oba kwa wale ne se bi ma ya na ho ase bi ya sempa ne so se akwaside no se wokọ ahemfie na sa ansa manuane nkonwanuane na ye no anopa no se bonu nsia ne de mawo a udi ne kọ ye mo de akwasi akonwa no so akonwa so yakọ ye woni ma bebre ho a ensuo bi ewo awukugba wo kremem ensuo ni mu kọtọ oba anwo no okote kọtọ no be ye aduane di a otimi wo minima eboro be duasa ana ebi ho kra oma de metena ka ma ye de omukọ ebi won so awoche na ono akọ nanso ne kanete ne ye de boa ne wuye ni nyina ya si wo be ye de ebi maada akọ wo ya abonsamsem metewa mesi me gu nsan wo be ka se abrantie kama se wote wona nsan no gu ono abrantie ogu nsan wayira abrantie de wayira mako school duru ba bi kakra nanso so mesi de na me nana ya kapa ikuram ya wode ball bra papa oka chem se me chiri niam mienu e wo wiase ba ko e ya aboa bi ande me fa de di ntoja na emum de toso mienu ande me chiri kese pa e kama no me e ye oba me nim se owokunu na we kwa akofa no obiyire e ye machiwade ene de me trim wan kwa solida odi mfie wo ha ene dumienu saa de we edu kwaside ogu nsa fofie ogu nsa obedidi a ode ensuo na ode bedidi ni bi egu fom ebo mpaye me da so ekura enu amu besi se mediko ne no anso so ena mediko yen ka se ukọ wasole agyae ne mum twere na ka se mu musa tete atempon no de eye na obekyere mu kwan no na mafa so ena twere na se yen o se me ogide se oman bia woni nyame na nyame no omo amamre ene niam a omo pe ene nananom aya fritete abesi sabri oka mi ka nwoma na obeka che se oman bia nanti wo omo nyame dim sa ndiye nananom nyame no ye no mo yen se adaeduru hon ma kan na Asante kwa aman emeda na Asante ane ye ne ye ho no eduru akwasida ye soa ne ma firi ade ko dwokwa denkyira ye soa ne ma firi ade ko emeyi suja bo die menken so sika akọ sika futuro ni ade nyina de kokosom ye wi a asanso aba wo mu kokoduru ho na so wo ba bi wom na be ma bi di fie bi wo ho na no ho ye ne fa so no wa fa no wo ma ne ma bi so wo kunu so wo ye da ni wo ma ne ma bi otimi fa no nti nananom adi ade ye fire bra na ye ne ye humpo e be si nne enne na ya de ye ho a enne ahennie enye ntokwa biem na ebia wakonwa eya akwamu akonwa ebia wakonwa ebia abusua bia akonwa abusua ni nyina abusua bia wa kura omudi so akonwa sa abusua ni nyina no na wo mu nyina ekon ba ye wodi obi ayo na ne mo ba mu de mutiri ye bia nku biem ade na sesa wo ye di amamre ni amane ne so kwa eno so wo se wo kwa asole minimo hidi otimi gina ba bi kura tena fidie so kase me de me Kristo ni ntimi kura de me ngunsa me di akonwa nanso me ngunsa wo Hene solifri akonwa so wonni se wudie solifri so me yemetu kuro a wo Hene oni ade onwunsa
Monsa monpe kwa bisumfa na monwro ne momfa no nkoa kwa emebɔ no charge wo ohene nim sɛ ohene asomesi se efiri sɛ obae onwu sada eno nti wodi eso enye ye monso no monwro ne mpaboa wo ye brempɔn a monwro ne mpaboa ntwa dwan emfa bi kɔ kyerɛ ne man hene wo ye man hene monwro ne mpaboa emfa me kyerɛ wo hene na mode no nkoa etibi gyina so de tunu man ye bi sɛ saa nneɛma we nyinaa sɛ de nana me ye hu sɛ na eboa ama kuro ni tumpɔn kuro ni kɔnani abusua ye de akwasi de hu nsɛm no ye de ebesi na mum ye bɛma nana ade de twa to ɛwɔ akwasi de num ama ye na fe ye wi a de akwasi de hu nsɛm so asi nana sɛ de me busa wo ye fofie nsɛm fa so de ɛwɔ so no mɛsa de ye twa to sɛ de na obɛka wa me ye hu fa so ɛwɔ so no bebede de na bɛka kyerɛ na nanom ahemfo a titiriw ɔmatu ya mamre na gu no makofa broni dia ade akwasi de kura omu fa nyehwe de me ka ma na nanom ahemfo a yatu ya mamre agu no na ye de ye ho akototo broni die no se aduane a wa metu bi wo ma me bochi aso wochi wade akwasi broni abrochira hima asante hemfo ade me ye dedwa kora ye bibi adadwa se asante ahini efe ene ko hotena no apaka mu no wonti apaka ko ni pap kwabrane efe wisi ni ko ho na sawo ko fabroni amamre de kan wo de ye ho a na so akonwa wo kodi e wo so hotena apaka mu a wo begya mu tena wo betena apaka no no de na ye o mo fe enti de me sra ne se ade no yefiri ko ne akor no wontumi mfiti preko anko kasa no sa wo be firi ko ansa enti ade bia ya ahase ewo akonwa amamre ho mesre wada mo wani nko ho se wo bedi so sa wo ye ohene na ase wo munsa ka hunu se ye mraton wo ye ohene na ase wo ni ade enkonwaduane ne ade aye kan wo nya ka hunu se na we aye kan hunu se obu ho a wonimu enti se wadi hene di a e wo se saa ne ma we nyina no wubusa na tete atempo no ebia no wubusa ye be kire wo de ye kwa ne da na ni wi ye se NYANSAPO so se wo ha ye mpesa amamre yirenti ene ya bosa epo no NYANSAPO wusomu a di nyansa no wasane no wahunu de da wo hwa wo behunu amamra e wo se wo ye e wo akonwa abusua NYANSAPO mpani sese bia mu sane ne badwen ma nti se wo hwe na wutia na broni beka se wa hye na obi a ono so entie no ono so anya bi ahwe no so wahu asante amamre ene yabakwasem eno nti ye de ayi akwasi de ya ho asem no ye de besi eye enam se ye di denti ye di denti kwasi de ne de duru hono ma ye mfira kuntunkuri ne mom toma ye fira na kwasi de ne ebi ene fira mi tumi fira kenta eye sika we de mefira ntoma ya mefira ni din toma fira ye be peda na ya be fira ntoma a kire ntoma fira de mefira ye fira na chamfo ne mom se abakonwa no ewa na mete so ya amamre ne amanye nti na mete sebiam so adamadwa so no se mete akonwa kase bi so a ebi anka mefira anantuo anadwa bi anantuo mo hu na bia ana bi mpo a se na megina ho a ka mefira bia mo bibidi ana se magege adam ana se sikafo amantem ni nyina ye ntoma fira edina mom de mefira ne sisi die ye fira na chamfo enne se ye edi akwaside a ntoma etimi fira no ebi ni we eye sika kente ni sika ana mefira etimi fira ne fufuo etimi fira no ebia ne mom tuntum de akwaside de ye fa tuntum nko ye fa kuntunkuri enko akwaside fi se eye ada ede nti niema ye ni gie ana ye de ye ho se de ye ka se akwaside ahofade a ye fani ne mom ebia obekọ akwaside ewo manhia otimfo ho na obekọ bo hu se wo hene ba ko bidie de bia akwaside wo no nko ofra kuntunkuri ana se ofra tuntum na todempo a bo se na pretwa esen na ekire wo se Bantama hene ono nko na otumfo adwabo bia no odi ofra tuntum nya se kire ne se Bantama hene o ye sa hene otumfo ekọ se bia Bantama hene oni di animu embo ebra
eye abimuro ebi abresem ye bekọ ho eba be fa ebesi Asante achi ebra no mkọ ache mkọ na poku ali abreso no Bantama Hene sanse o yesa hene nti wono ene ma ne di dom nanim se da bi kan ho na fa ahemfo bi kan ho na mkonkoje me kọ fom na me enu nti Bantama Hene yesa hene a ono de sanse o yesa hene nti adwabo bi a obeba ase bia no ode ne kuntunkuni na preacher esa ne kon fi se ono de woko ade ma Asante enu nti ko kwasideo adwabo bia na hu se Bantama Hene nko a de da bia bi obeka se o si ye frɛ fufuo ani ade ohini si fra saa tuntum no ye Bantama Hene